The next king of Asante, Papa yi to kwampe. What the nakosi baby a what it on. He's been prepared. The government per se say nyama bebre wa hinsem. But as a government is very careful. Na abai ni to me say o se hene. Ohimia na ese hene. Ana bomi nkomo. San say woni mude. Asha say no bobo full name na kire na obi ehu say e asomesi na okase. Bidin ankasa pa me de kokra swan. De Emmanuel Ohimi Budu. Emmanuel Ohimi Budu. Na wo wu me wukuda. Nti mi pagya nam si wani wo frame Kwaku Budu. Me di Nana ni beso so Nana Kwaku Budu. Nana Kwaku Budu. Ana ni fi. Ni nyina fi. Osi ado ya do dan ko to so abiesa. Kwapem hene a wanya ni oto nu kwan. O so mebi. Okay. Ono no fa madamfo. Owo drase. No se krachi ya. Ye twodwira wa ba we front am fita fefefe. Mon friend man. No se wo fi nam so me fi abiru. Meja ni nyanyina fi abiru. Na Kumase na me ho. O se ni efi na ko wo ya man ko bia Kumase. Nana Osei ade. Osei ade. Nam se nana minu baby a wodi hene. O se kura obedi o ne we intelligent me du metra. Timi ya ne se tem bi obeba Kumase no. Na baby a ekwapema betra. Mba ya regiment mi aye bibia fefefe. Ahihye nkonwan ti obeba no na che se bibia set. Bibia ya set. Mi ya de to asuaza. Talk bibia no atune sa no afrem. Bibia no atune sa no afrem. Na mo say still our papa say me dia konwan so me so. Bi ofrem na nabudu anu anu na nabudu mepe. Mempe ahensem bia na tedu baby anu asro say wodi unim. Kakra. Na uyeye anafak. National Art and Cultural Festival. Satan na Rollins aba foforo. Nti wo ye saade no Kumase. Na otumfo pokuare tiase. Na ontu ne kwanye. Ena mbisa ni se nana ye wie na yete ona mbisa se nana. Wonti hine leba. Abefa more oreba dapakamu. Weriba odapakamu. Weriba osho niko ade na kuapem de oreba no. Wonam fom. No se mempanifu nyina kora no. Efi ha kosi okre. Efi ha kosi aburi. Obi antimi misa me sa asemi da. Tudi wonu wabisa me. Nto mpanifu to. Na wo bisa. Mi bisa. Te ya pena fi wo bisa. E bisa nana yenimu na yen pesa na yebeka no se. You've not asked me. Don't do hold your can brofo. You've not asked me. Nti se Budu ebisa dia mechre. Ano chre. No so orintimi mfa Asante. Orintimi mfa Asante. Enu sebi anto form da. Na Asante. Asante your mind. Obroni beka so Asante a nation within a nation. Na bribi na aba. Ene bia bibi wa Asante a abedi ni nsam. Nti so onya free apaka mpe amane kwansoro so o showcase senior man wa apaka mu De enema odwura no odwura obo man dadija odoso so o showcase so wa free apaka what de kire so showcase ade no ne ehuse ne ono senior abrefa mori ampem reba no ni nkonwa ida konwa ki na don se ho na so gbangban a kire se osuma supim asupim no wa se ohini bia osuma supim no oyo brampo oyo kunini sabi tafra che no tete no obi osuma supim no woni no ho aguru wodi betima make a betima out as betima ye muja dem moja boya ye nipa moja nya boa moja nipa titi no na chese ko nwa tuntum no wodi nipa moja guso ena wodi punu ana wodi punu
Into Oribano, Amerifa Bore Ampem, Wunchini. Oriban da Pacamo. No show no conga tuntum. Or the country found. And a naconga a don say when nebo bang. To be Pierre. No so hin or mine in the bow. That's naconga pie. Na don down bang. Who saw your brampo? Or your kunini, Nuhu. A ducrum kita. A ducrum ukita. Ena Edukrom ni fahene kita makropon ya kita ehimfuni bi kita owo bi ivi ya haya kokom wole from afa popo kro bi wo kitu e bofo se kokom hene ekita akonwa tuntum edoma no ya osuma supim na otumfo osuma asupim ebo honta eye menhia kita asupim ebo honta woni no ho agoro kra won fa nanim toto fom ti so so wonim bibia anase wo ye da unkonko gina kumase no aye se me yo hene me yo sen Nana yembra ye chi eye okuyape hene ne enti a ose on showcase odwira ene obobo so niema odwira na den odwira odoso dadija obo mai o kireo se di enti na on fasa niema no enti na on fra pakan no so also offer pakan just to showcase ni ahwesa de ni niema na odi akire ni niema no very powerful nti de enti na also on showcase yeah nti on fra pakan so I didn't say so offer pakan no showcase ya I didn't na chifi asante ni niema na ya boboso ni na efi asante na ye den na kudi meba nieba ni say I didn't kasa no efi Denkyira na after the Asante and Denkyira won na Denkyira no koku bia I didn't di na chi and I walk capture Asanteman capture ni man e kan tim jakari ni ti ho so na tim jakari ni kura oni hina oye Denkyira hini ni yakoba ni se tetebere no mintwitwa so kakra Nana yenko yanim tetebere no Asante itias Nana won kan mo mwe kokofu da ne baby obia da ne baby ena wo fi kokofu onamofo mo ban nkran anampo ano bepenchene ena nam na wode akọ wo ba in badges tete na ne onante pa o wo hwe kwan wo ba no wokọ wo ba na bi aba no onante nti adu baby no meka say kokofu hine no wo faase men kwade ni mu wo direct ni kokofu hine wo faase abiawa odi achi baby abayowa okay akuya pemo no you deep abiawa odi na wo achi na wode fro popo no ebe penchire no na wore ba no wonam brekuso so wonam brekuso nti brekuso na wonam na obeto se okonfo bi obrekuso ya orekom na akom nimu no eno hu abiawa no na sporto no nti okonfo no koto shiregu abofra no so no kichi sa abofra ife no so wo fi Asante na wo bai no obepe woni ama wo susu ni no sa abofra yi obewo no bewo beri babako dachi na abofra ni nsa beri bakati nyame ani nti wo kwa wo mama ne na wo hwa abofra ni ese wa hye nkom eno ma nwadu sa yo mfa ma abofra ni no tete bu ase botoni ade no to habanka ena wo ye nti wo ye no fefefe na wo ba obedu nti abia ne tutu su a sebi obu ni nsa no ena kofu hini ehu nipa
ekofa abia wa no ofa na no nyensen ukitani kitani nti esanse kokofu kwan no esanse kro na ekosanse no kwan nche na oho na wo ka bofra no no na fo na mo penfo na wode ni wura no baby kokofu ewo ho nti oho na owo no ya bofra berima sampa wa we berima mpa asa na wode ni kofi okofra mpanifo bai no be fa no kofi nti wo yense ene abofra ye beto no otutu ana wode ose no kokofu hini ose no ni din be so no se Osei Tutu Osei ni bibi no mapel Osei Tutu nti obe friend te ko se abofra ne li tutu so no ese wo be daase nti wo de abofra ne bite abreku so ketwa na wo be daase ntama wo di free abofra ne ban no wo friend ya pese mati din no what din ni da yo ya pese na what asawa futuru na won wanwene obobo ne sa na ya hama na de ayentama no na wo fra no de anshab ebisen otutu bosom no so sesi a meka sai nto de ne bai no ho na abofra ne ba wiai no nante nto ho no wotwa won twa ne dua nti otutu so a ba mu aketwa tese mo abofra yote we te ko ba so Okomfo Anokye ne na mo po ni ma no abepie ho na oyi nkonya to ka che mo fra se won ko ja fuma won pese obekọ omodi Okomfo Anokye na se so bi akwa chense ne kanchi no kita nti Okomfo Anokye yankomade a na adua begu ade na mo fra na di nti odi achi edu baby no se atra ha Osei Tutu besai nti yan fa nko he yan san fa nko kokofu na nchi on sa so ande ni ba nchi nti oba nchi no na fi watutu we nyini to ja nti oho na obebo amane se ene akwada no efre na Osei Tutu didini na woje tum Nana Denkyira fa bantama abe fa so ntra so nyina Denkyira fo na wo ho oho na wopam domafo ma wonkoi so nti obeto no fe no ho note nti okoyen se afi bia na mofra na wonwani ede na obetimi ado waye aduma ni asoa won do onko no akosum Denkyira hene nti abre bi baya wode Osei Tutu koi Denkyira bantama hene bantama ekobi mofra wonwani ede no fa asefo no gabe nkobi na chese wo besom sa wo besom fe no hona Denkyira he bu aponsim ni wo fa asewa onwo na hina na kofa girl na manawo obi esuro so obra obaka kofa papa ne wo fa ase ne nawo na nye bibia chese obi esuro so obefa no inti Osei Tutu being so intelligent no maneuver to ohene no ka chense me wo Okomfo bi wo ho oyi nyankomade nadamfo oyi Okomfo Anokye nti owo popo bi so na me akofa opa yenche ne akofa ne mra na oba be yankomade owo fa de wo fa se no obewo nti Osei Tutu kire no se so oba no antimi a ene asamato mama me nkrofo abre so na ni oye wicked man kana me ti se odu ba bi a asantefo no wogege meba wo yire kra wo se na enu hoi oni ya afi nti owo an ko fa Okomfo Anokye bai ni first visit to this Asante land time ode ni ba Denkyira no no che so obetwe no be ya ade no ma obia no obebi se nsu be mu no na okoya oya ade no subi subi aduan pofo entwi onu sana kese aye wa boso ti na what kasa ade no
Nti oho na no ntwedu na kumasi ni neme to okwa ntam ni niam na Osei Tutu adi na echi ikọ ho saa bre no wa ye aduru na wie wa ye aduru to agya no kwa ma ne ko no oye so intelligent no ka chense se papa na madan fo no be say me na me fa wa wo benyin sen o say da so me na me fa wo ben me ko gya no kwansa no kai o say sa na ha de fie do ntimi mfa me o ani ese me ko fro me ko si niam bra nsu no ono so kwa wo a osom no ma wa no mosuafo no wo so mo akogu baabi so no Osei Tutu awura nwere no akwa no akoye awura no ho adwuma oye ni sa ni behu yansa abia na anyensen ampa wanyensen o se me bra pa wo me nye mi chima yo me bu se nti e be ne den mi wa fa so obisa me se mi si den nyensen mi se belema me koka se ye wo a obekum wow nti pe baby fa nti Osei Tutu Fred Bantama no Fred makase kese no se asema abani papa ni nyame obepra e na wo gwan obekuna na obepra obekum obeja ono kwan obeda nani akere na chi nti wo gwan papa oni na mumura nim ba furo panto popo ye da hoyi no ko furo ebru popo fikumasi ne na denkyira ne na mu na musa no be free nti ai okopie first awo ebru eya bosompra osofo o jam Kwaku Budu no bosompra o jam Kwaku Budu the first no okopie no so oho no sata yende ya abosonsomfo ye nim ade a wo frɛ no hene no se nkrofo bi neba to osuma na dadifo no okosia wo mu fi no si ye fi ba bi e fra sa Asante na se na esi ene ye guan o se montrase no ma won ba bi tran nti wodo won ko obodansu na woko gware obodansu na abru nsu no eye adakasu woko gware nsu no so sawa ne ye bru ti se wako ya otisu ene oho woko na wako sawa no pa be se ne ye bru wondo ma de to woko gware ho na wo ma won su mu nti wo bai no na obo osire na woko makoko wo digra wo na wo ye ni nyina no se magura mokra nti obia ni ho betimi de monsa aka mo piem se dinka hene ne ba no me de ade kra ko ntimi montra na wo ye aduan sabre no nim se eye abofra na wo ma ne maame aduro okonye nsen no wo na wo mo nim se na biru nim Asante di na onim se wawo ene wode na ba brekuso wo mre wade ne nim kwan ne to wode ne bai ene okọ na wode bo gwan ne de obi ogwan de wone na mumura mu na okọ na okopie ho ti okopie ho no so mo so ehu se ye saa abofra na won ehu bo so pa so fodu ehu so onye Okomfo oni Okomfo na ekom kire no nti o ma na wo ba bi tren nti wo ye nyukurbi nyokurbi ya bia ye di ne fe ni nyokurbi wo ye ma wo de wo ya na nkwanta ho ina wodi na ono ho na Asante fu asa bia no wo rekodo banta ma hene nkwa amfa ne nua bia nka no aduma kase de ne nua bia ena kuntanse ohine bi ho ono so di ne nua bia ka ho wo ne guan koi eka Osei Tutu ho nti banta ma hene oni himia sa hemfo no na wo himia so wode won koi no to won esu sa aduane ye na wode kọ Asante kurubi no mati se bayire ekroponfu chodwura wode bayire ye wode mankan ye mpoto nyoma oh okay nyoma no ye de efe ni kurubi no se adua won emia no to adua de wodi pe no anu hu no wada wonu hu no wada jese woda jese wonu ma na ada wo so efe nu hu jese wonu hu yim ana wo fai nto ko no wo de aduan ta ba so wo be ko won achi no
na okọ nti wo mu kakra kosi se bu amponsem wi ina fe ehemfo no nyina wonwa asom no bebre ko nti woyɛ sɛ yɛhwehwɛ Osei Tutu no medi anim awɔ kwaman so tete den Kumase ya ono ho nanim nani so yɛ ene Kumase den kwaman nani so yɛ hyew wɔhwehwɛ ne mra na traders na wo baba function ne ade no ɛno baako kachi so minim baby owo ni so obua so minim baby owo na ye anto ahene ofi anto no se yakotwe nyina yakofa nam yakofa se nti mahu ote aso ohu yi no se kona kofa ne bra wo ma ne nipa ka ho na wo ba popo yi so ampa ba ya o se ni en mapam enatuwe se no baba ma ne ese ye de ne ko no ko di ade na during that time no ono na popo no so na no just one for Okomfo Anokye adamfo ono ne koba no Osei Tutu the first no hu ye fe papa obia bia hu na anope no obia bia hu na anope no hu ye fe no wakukudu so intelligent na okope obia wadukrum okugwa so de wope mia obi mpe wo mia nti okwan na se wo kire no na ye ntokwa wo ho to so won wabodi deduam no ne to inti adi bai ekase ya board deduam a ase kire it is ordinary to prison ayo o ti se nua ran no do ato ordinary to prison o ma nimpie ni amika nyina so na nipa ono wonam no bi anim se wa kire na to bantama anim kuntansi nim to ne won wan se wo hwehwe no e na Osei afa yehu to wo loko no kakra e na akwamuhini no di ho nyina aso asasasreku ne di ho nyina aso ta sasasreku bansra oba no ogun se Osei Tutu no ida no se na ne bo so se hena no monyamfo na mode na atoye ina waka so obepaye mia ofia won abeso abiru no waba no se kama munyi no mame nti no fa na danfo prior to that no Okomfo Anokye nso aba be ka kire won se owura yi a machi na tomu yi nensa bekata onyame ani tsania Tutu ahyemra no ehyenkom no na ye baby brempon pa nti mo mfa mo nsen ka no mo hwe no mo mpra no mo amma mark bi ama no nti edu baby no woyi no to yi no ne Okomfo Anokye a na edi agolu koba eno ka chense opeso okokosra asesesreku e won sam no se sa eni mekwa koja nti odi na achi dakro wosi ma osan popo no agya ne na nuanu na wo na achi san popo na no ba be fa adoso na ofi adoso pensu bi wo ho wo friends nyinsiso no na wo hu se odanchem edensu nim eno Okomfo Anokye ka cho Osei Tutu se kona ko kire aboa no afi no gina o se ko kire no nti ni podu akita no na de ball no kokumu prensa no piano sisum nti on odanchem no struggle to oso no bue na nmu amansu wura na nmu koso ono odanchem mo mframa ono munsu tinsu ni wura na nmu na aboa no wuye no si jawa aboa ne man ojana man no nama nti onama befa paakro sa rutu na deda ho nyina na obroni yi tren kwa de fa ho no nyina ye ancient roots befa adi aso komango ase wo wuram eno cheso ode konsam no ko na sese ku bisanse madam fo ba besra me na ho sinsan ye
no so baby amene na mu wura ne nti na yesa wan ka no kora gire ani odenchema ino ne ni di nkomo nyina fa but oreko no we ka chen so kon ka ne esi anchire di nkomo nyina ti bere so obesa aba no okra so obe no so se ebre ne so na obekọ okuruma to menkra no so yo ena okoi inti oyi fa so medi na chi ko ja no kwa wodu tontro ho baby no ka che so mon san ko no se da bi ekọ ne amfa wankwa papa de obehawe o se mi se mon san ko no mpese obehu ne aikoso inti o se oma o sa wonchi na nakasa nante we ya beto konfanochi to ba na wadwabo an eye denchem no wadwa no en wayi na chi ni en wa hata mana wo en wa bobo to hu oba ya pe no se odi she niti no se wa hinchewuni adachu kokuruma wo de beko oni ni Asante coat of arms no eye denchem che no en che so wo de bai oba na wo kire se onti Antoine no odi Antoine ne bai no ondi mu oba kire no oba ka edibuso mproso fose se na ko nwande tamaso nti o so omre fie to kwakodi na ko nwa ya kire pofo de ni enum ade a ofre ne hene bosom sem na na edi so sofo bosom sofo asofo sem na wolomo adadifo ni ade inti pa ene che se wokoi inti wore kono ena bosompra sofo ebo samanka achima benka ye friend achima benka osama kura ante beka Asante ba usa adibi so belu maybe asengura wo no bi kita produ afita wa na kese promotion bani efi abriu na wo boss won fa ni nanim no mfa ne nko empamo sunsumboni bia wo kwa mama no na wo yi marima kan ho se won fa ntuo ni na achi se bi abo bi pie no betako wa na kese won wotimi akum na kese odidi na achi bai oni na ne wudu kuma se na Asante de ba na so tonto fori ba na di na achi no atontifo ne ba na samanka de ba mo so no Asante fo ntimi anka kire pon kasa achima benka nti o se samanka achima benka samakranche okay achima kra benka eche so odidi nanim na to that no woman na okwa pen okugwa ne se mebabi no so bebabi sai mebabi no odi na echi so beba odi akosua bibi edini mi rafi so pedina bisadu adi nkwanta kese hin obet odimudi no obetimi akiro me ni shi abrebi ni eka obetimi akiro ma me ni di inti kwan mu no Osei Tutu gira wodi owo twem kura akọ na mpo ni baby no say so akira mami ntokwa ba me ni ntem na okoko ka se mi ba okugwa no wo chi mi wo bo mi dedua ma se ma konwa ba bo mi o into ofa no ho adwene to no se mama mi tuo baako to so hwe ade wa ha no obia ne di na achi hono cha obia no kwan